Meda for mami enchia wo na afenso mema wo akwa basronko na ye saka opani bi e wo fudiem ha se ya odi na rehosem e to dwana na rehosem ene se na mfefo e wo ma e mo ye proud e wo moma ho no ono nko ade che se ne tibone wakowo ba ma che se ene onama na obi ade ne nsa e chereche ne so e sere no esan suban bi aba betena ne baso sawo so ye hwan ona utumi di ade esie frenchim tutufom na fa wo sika na se wa ade bi esombo ma fasha fom abofra bi kwa koyi afri honom na sa suban papa yi se wa akwa wa chinye chinchia onya eho emuaye chese ade ne mfre ne ba ne so na eno na papa yi watutu mrika ade na asimi aba bedan na Krobea se wo moa no na onka bi ma no na se emua bi wo ba bi o metumi de aboa no momfam emua no na ni ye tutu aka ne seb ne ma ne ya na aginsem ya abro ne so yankwa eni enkonko ti asem ne munchiremu na wo yowofo a ewo se o ma wani ekọ ma ho na mofra no mo ne edaachi yankwa ne enkonko ti asem ne munchiremu embrasisi a ma ha ya bi wa no kasa memem wate na we bema kasa memem udi de sai wura from Patrick Mensa ya kasa den why Patrick ahade kasa te se de me kasa no na nso ye bema te se me a why very good Patrick Mensa ufri hin na ba ha me wo no adubiase Krobea for dance obons pochane obons na ufri awaba pochane obons good adwuma be na aye wo obons me pacho me kuadwuma pochane udi ade e ku banchene bodeni kuku ani kuku pochane wa ya ache pochacha kakra ufri obons wa pacho davi ye free mankasim Krobea e fa wano braha mankasim Krobea e fro friends say ure fi ukrom din ma memo a memi free twapiase e wo bo ase dunkwa akwan so e ho na me free e free mikro twapiase e ben obo ase pa onso free mankasim Krobea e friend say onta anko unchi wo ho pacha me ko mikro oboa o kwanka abeka ura ure fi ukrom din ko mikro onko oko hache oko wedi say last year cry yako ye cry inti senkasem bi asisesi a ne say bo ukrom din na kwanka waka o ana we ya samai pacha davi e fro ko fi abor akumfi abor mpochenyo e ho na ufri a obetna obons okay papa ne mama de ba anti ado ba hokra na usa pocho ai omba wo mo obons wa nti obons wa no anyini abeduru pempe okay eni eja mense awie asem ede wa ba yanim ha no hyase entu nsim finfini hyasem no ase se be ya ye bete wase yie kire wase buniyemti de na de wa ba yo ewedem ba ya boko ni ntia mabaha no eye me baba ono no tosu mi ensa na me fanse be bie wano ko be mfie mienu ni na akola no oho a ni sika da wana wafa sa time na ne mame ye mu ba money intino nesika ne bi ho na ofa ne yehu teche kudu baby no o first kana ne yehu tibi wa na mabo no e we dwane be ma na oba obeyi baba no onete hey pochane okay nti sa edru baby na mame kasa mame mo no sa ne bijai ta fi de du baby no on first ka ofie otisi abonten yo so nya first ka no so a so bebe fie so de lalai o ma fie bi Asambebadabi obeni na mabontin saa do bia hume me hu ba no wa ha se me chima hwehwa kwale ya ohu ya na wadwane saa ti uma na mapabo asini bi so wa obi hu me ba na mama no mama oska no mo atita mu na no mo ache no mo na breme saa ebi wo ha utimi yira bi wa ne yehunu bi wa anadwo bi wa na mame afreme me ba no bi wa me mame omo mpaase na ehona na wa kwahye
wakodampa na wakodampa ase wabra oma ne nanansu nim so wo ti sa no menya kwaso saa eja krom ho de obi anim se krom ho menam kra na me fere obi anim akwala ne ote na sukufu din na ne yonko maya no so bi ohun se na tare we se wode fa do akofa eja nyoma ya koswa na nseya mu enam sa titiri ntino na mhwedin efise ka na wode breme no na mintimi efise last year ukura ma me midam mana djube 12 sa time na me ne me ma no mienu no ichima hwehwe no krom wa ye hu no anadjube 11 ye bedru fia ye beda ye pepe 12 o'clock pepe no be bo me punom se o makwachi me ba no obi dam ye koya papa ne se o moya o ma ho buanka ade chia o betu kwan anadwo no na kola kubu ntokua no be si dan mu anadwo abra o ma da okututu o mo bag nti o mo chi no na wo so mo be freme ye koy ubi se na asema on kasa ade wo ye muma na onye mum wakasa pa ni tutu no botoma ni sketch no botom ye 35 cedi 35 cedi esel botom 10 cedi miensa and 5 cedi baako na de asa ne ba fie bedai tade chia no pa me yere de ne watu kwanti me ne me ba pani no ne asini nti ne wasa no pa yako nipa no yako no nipa ne se ne yere se ni sika tayira pa nti o da akwala na Krobea bi Krobea bi se obia owie sika bia won ho bia no nipa no mo na onche no nti okoye no ade okoye no nipa no se so okire kromfo na oje no 20 million nti se sika ne de on fanche obaji me ban kudwa ni dem a san kaka we na nka ma na msi mijitum nti oje na mkodi pa na mkutua sikarama no 20 million oje 20 million eja enso hwa nya no nko ebi sa toaso bebre ebi toaso bebre tienam ho ne obi se fanfa na mednafa fode kosi na mednafa eja ye koba acha bosome na kolai asan adwane biem odwane kwa hen odwane frifie o ese obi ammo no obi antino obi anya ne hwe no odwane kwa hen ne wadwane ese abonten okone na ho onkone na ho ne na ho okode nwuram okoda hen nwuram sesei te se afuom ebi kura wo mefun so baabi aya okoda no nwuram no odwane frifie koda wiram asem we ade chia no ne nam kru ti hu akola bia na wa America ji kwoto aduane breme otomana na wasakọ nwuram sa eja no na akoso a me hwa akola ne tete me timi saka akola na me chima ya me mo bu hwehwe na o mo chi ne ma me no na me be shedam ti si akola ne shedam busu mienu ni timi me na aduane wodam okodwara me dinachi okwohye adwaya me gire gate na no dware wi a na me na badam na ma tunu punum na me komafuo eno na akoso a eja mintimi se oba be wi school okọ school nso enam sadi ni nti okọ school onya koyepe school no wajai onko school biem ti so oba fie mam sadi ni coaching eba fie a na wasan start school okọ school a ba yebosun baako na wakoye school ye onko bi wo tum ko de wura bi wa ba na otwemenu miensa anza mensa aka no unhunu ba bi oda na wotwemienu miensa ni na no de unhunu ba bi oda atare ba ko pe na o sha eno a na ehye no na nsuo to
nsuo to a body haban emre bi mikoto ba bia okokire ba bia na oda body haban nia awo no na watwitwa bi di ase ho watete bi di ase ho ne mattress no na body na haban na enwuye no enu bi oda ho na oda akata no so na o hyase na obekọ ho no ne biscuit awawe ne drink egu ho no nye bi ni eja sa titi na me fam enti se si ade o de ne hyedem no atu ni punum enti se wo be pia kwa afuom kura o hyedem na jonso de ne bibia ho nti me ba mbebie puno na se wadwonso ana se wakọ private a na mama na afa na ye de kọ na wakọ to agu biwiare masen ni na asa aba na obetwitwim na odi asi ho eja mentimi enunti na mese me de ba bedam so bibetimi abo ma mebe ne hawa afiri so a ntinamba hawie Otecfm 102.9 FM. Otumi wukoshia o. Otumi wukoshia. Ma yenhwe akwada no na wom kakra. Dodo sei ne di nanimu ansa no no ba. Brawani. Yenu di nanimu. Pochane. Ono sesi a wo mfie sei. We know 16 years. 16. Penny no 22. Okay. Ne otoso year 20. Na we 16. Pochane. Efie. Mo ne ntem te sei. Mo tete no. Mo mani sika de ohia entade nom ne ade akwada 16 years de nufo ne bedwedwe. Mo mfi no wo sa kwan ne so ana. Mensa. Eja me bai. Sankono abetimi aka mentwa ntro. Entale ana ase aduane ana ase sika. Mempeso mbeko school mbeko ji obi aduane adi. Nti no omoko school a ono 15 cedi. Ewo bonsu wa sam na mekan. Ubisa ono ankasa beka. Na chirba mienu ewo ho nkwala omoso bia omoko school a 10 cedi. Eno kra no omma break omosa ba fie kra sam bedidi ansa omosa akọ. Entale bia ni ho ayen ton fa mankwala ya seda ekodi dwa begu ho biscuit wo ho your friend say gari wo ho sugar wo ho drink wo ho it ano bisano ahomrachi bia yeti anso ma ko school anopa obia won flash omuko school a mbag obia wo water bottle ya to bia mo bia ekura ho obia won water bottle ono kro mienu ntono gina we bibie ni wa ebeka se obisa ya mfa ama no ebra ben na muhu se saade na hyase eja hyase kitikiti ya hu ni ntem 102.9 FM. timfa se ye hyede hu ya mfa se be ya afi ba ko ni ye hyede hu ni ye pa sa fedie ode free fiat tiesi amanfu enti otumi kobu obi dan ana opro watuma kobum obu otumi kofo ndade ne moba ne wo bebu opro nim ne wa boywrem emre bi blabi na okwafuom okobu ne punum saa ekoi na babia na bla ne di ne sika sha otimi kofa ye no na yehu machine yom de bo aduroi kafkafo no enu bi na bla na abie so na odi ne sika hyem kafkafo ni inside baby adi nsuo ni aduro gu no na odi ne sika hyem na wakata so na si ho 8 million utimi koi dem hu ku yi sika free machine mu abra nipa de kwa afuom obi ne fon ode amane so fancy charge na okofa fon ne kan ho
Nti phone no na nipa de say on fa nche no confirmation say so we hunu phone obi a okoyin phone no bebu no dua ena bla no omu hwehwehwa no nya ne hinti say what say na madam bi wo fie ho o say we ne ba ho ba ko ekoi na o so hwehwe bla no nti ne koba sa na we ba ho koye na o hwehwe bla na ekoba sa no na wo say omu say akwala we na bi wo ha oba ho to oba na obekan ye pepepe na me ka che bla no so ontwan me ba na me koye na wo dem na me say maame oni post me say wakofa ne phone me pa o chow fa phone for mame na me fa ko mani wura anya sa ne chow wo say nyina rough me kan ya na nusumi ya oda so no oyi sumie na obi zip na da no no yi phone wo sumie nim wo de phone na hye sumie nim no yi mame na me de phone koma ni wura next carne sikana wa hifa o se odisi afuom odiskana ko she bush besin yankore ko iskar mame eja ye koy hwehwe ye hu sikano he okay na onte sa till say shase entem kura na mo anhu ye hunu mu ba be hu ye be 2 years mu ani timi fan say be 14 years e be e na mu hu say wa peke say subai no na ni subai te say ansa na mu ba be hunu no gidigidi 2 years yi bra wanim na ni subai de oyobi onya basabasa na saade na beba ni mu na mekaya oyare emribi na hu ba bia yare wo ofon papa akura ne yare be fon yare fon papa oyare fon nti edru bebe no mami bi wo ye ho na ofre me wife ka cha ne say akwala ne yare no beye no bi pese o de ma akwala no Otecfm 102.9 FM. nti no yentu hana mo nti saa time no mami ma ye hye fasting 2 weeks e ma akwala yi ye bompa ya ye sole anaju 12 ejira musa 2 weeks na nyame adom akola na ho toro na saade ni yare odi ade oni nyina ede koy ma bi besi na me no kasai ti enu na chi no e na de ma be saade ebe na nipa no mabusa se ebia saa ade koro no mo fasting ne mo mpaye na mo boy no ekoy anaka se da so ho o kire se ekoy okay na akwada na so fa de no na mu busa na o se die pan ne botaye nti a ode fa on kasa ho upa bisane bibia on kasa ho na so hwe wani musa bedni ko ba bia yo bibisa na se bia on kasa no hwe wani musa obehwe wani musa na wo susu se de na ha oba no wo susu yim aja me de madwin ho am menti ase mo nya sure nso se ebia wanya ha obi wa ha aja me nya sure onya sure sa dabi okay etiefo ena asemo a yete honie asemo a aba yenim hanie na asem we die obi a dwenkyere ehunhia papa no ena ede ne ba kwada ketwei aba yenim sa atete ekabo eni sabe anim guase a wode bei eto de bia die ne tumi kan se nka fa ye ne kora na nka te ho tena oba bi dwen ho aja ne tini se aya me dwen ho a bi ho ra kan pese me poison no no kora ye ba akopɛ if se me kai tamo kofo bisika omoji omochi no wa na dwe no dadie no nya me ba pani no no me nkyɛn a kadade nka me no maduru wi
mere hoi sada no nti aya na msusu medwin ho akola nkama poison da na so dwia eba na mejai sesi awo oti hoi die ne hia wo penti awaba kano kire me na menti eja ne hia ma ne se mebai saw ohaw yale da ne sui ebe firi ne so me hawa no na wonye sure so obi asemu a wo bisa nyanta e na atwe madwena gina so e bia 15 days 15 cedi ana demand every day no e no se no onya bio enti na ma ne ko wie ente sa eja mpacho ente sa okay Gideon Owusu osi akra Krobea baabi a me we die ya adwo maame ma wadwo why oni wa bedwafo na wiei yenso ye wa homa ne so ya yenso ye hwemo adofo akwala no Amos ye ready o homa me na mo nkata nanim mame why maamo ma obi ehun nanim good tena ha mo ma ne tena ha Pamchao akwala no ne ho fe akwala no ne ho fe o ya tia donko akwala kama bi o he akwe ube ma no bo akwala ne ho fe akwala kama bi o ne kala no eye natural beauty. Oh, wow, frefre mi jai na dieni. Oh, munya botrela. Akwala kama bi o. Sabe, mi hu akwada no na ye kan asem we kire me no. Me yam hye me. Hwe, ma men kan asem bi mfa nkire. Baabi ana mete asem bi esi na ewura no kama no okwa awade mpena twe bi a yede ne ba because yese ne nsa ha no okobi a yede ne ba because yese ne nsa ha no ebi sabre na me ye dwumadie bi fidadam tetetetetete no ene ye betena ase na yedi nkomo nimu no ene ye behwe bre sha ase ene kwankore fa so baaye unim se wakoti obi akoma ne mbrongi heart na nipa an ka kire ne se nya ono na obe ware na ontumi nware bio wo ni wiase ene okope se adie no e de be ye no ba ye die wosa ye osa enti na mbusa papa no breben ena onum hunu se saade no ahya ase gidigidi na kroketu amu asem anuanom ya tena bi da o enti yenim sane ete ofa ha utumi pie ni pass ma sim fitri enti eja kwa me enim eja Krobea yetumi kire wase nana Krobea nie ye akra we de nya bra minti abeya naso akakra kai onie on say ayo nana ya mia na odabia ya na yehu nya na ya wudi nana ko nyachi ahomachi bia ne ko akasu afuomi wasa hweo wo obekire wase sa na kroketu amu tenate na wuti kroketu amu mo amuti kroketu amu ntie na onyam pai bofo se wugu nsa ongu nsa no yie sa wo de wo ma bofo mo a onfa mofo mu yie onua obi be se oba especially de ne ho ofe akoda no ne ho efe wo ya akoda kama bibinti me mamu hu nanim twe yi ne kofom kakra mame na me ne akoda no enkasa na me hwe ne haupa de ha no me hwe ne hau na ye hu no akoda ba ya wo hote sai mame wache ahade ya kasade wate ya no akasade ya mame wate bi wa no wate
obi aka kyerɛ wo sɛ wo ho ɔfɛda Patrick. obi aka da enti me ka ho anipa dodoɔ sɛ na aka miɛnsa ɔmo a mudi nka aka yɛn deɛ na adwombɔne wɔ mu tirim wowɔ fa deɛ adwombɔne ne me tirim wate wedi aka mi akɔ yi nwom hwane boy obi aka kyerɛ sɛ ho ɔfɛda midwe onkoa obi aka kyerɛ sɛ ho ɛfɛda hwane boy ɛgya kɔ ame kɔhwehwɛ obukum enti me sɛ wo ho ɛfɛ wadi mfie sɛ mawura 16 years. 16 sɛ wogyina sɛ form 3 enti wo kɔ akɔtwerɛ na school no wokɔ hade yɛ nhyɛkie ti yɛ kasa ɔnkɔ wokɔ school dɛ mo na si school dɛ madi sɛi ni adi bɛɛ sɛi bɛɛ 2 months sɛsɛi wo papa de wo hyɛ dɛm mɛboa yɛma wo mpie nti wɔkɔ afuo mu a wɔto punum na ɛkɔ ada ɛdan ne mpoma na ho mpoma da ho aba wo mu sɛ bu mpoma no na nka huri fa kyire na dwane kɔda ɛma wo tirim saa da ho enti sɛ wo hyɛ hɔ na ɛkɔm de wa aduane wɔ hɔ obedi mɛboa na dwonso de wa abɛdwonso hɔ a ɔma kɔ afuo ma to punum da wa bra sɛbe mo a modidi mfa nkyɛ mesrɛ meka tɔrɛte akaw na apɛ sɛ wogyaw na ebi asida enti saa woyɛ dɛ wogyae ɛna ada ho ɛbɛyɛye afei yɛnhwɛ ɛyɛ a wokɔda wiram wotumi kɔda wiram bi a bɛɛ na wɔtwe mmienu ɛkɔ wotumi da saa ɛyɛ bie wa no ma me wate ewiram no kɔda a mattress wɔ hɔ a yɛ a woda so ana ɛyɛ a woda deɛ so kwan bɛɛ na afa so da kyerɛkyerɛ me kyerɛm kwan bɛɛ na afa so da mawura afɛɛfɛ me nana kyerɛkyerɛ me mu wate kwan bɛɛ na yɛ a wofa so da wodi wira sɛ hɔ na wada so na woyɛ de nya ntoma de kata ho na ade deɛ ne kata ho ewira ni bia ewira bɛn na yɛ a wota de kata ho bɔde ahaban wakɔ da wira ma nsuo atɔda nsuo ntɔda deɛ yɛ a wokɔ nyina nsuo ntɔ na woda wira mu hɔ a na ebi edura anadwo a ɛyɛ a woyɛ mo nhyehyɛw woyɛ mo nhyehyɛw koraa wakɔda wira mu hɔ hunu biribi da nhunu hwee da wodeɛ woda no ada ɛno nso hande boy meda na mada ɔbambɔfoɔ bi na ɛbɔ me ho ban awurade wo na wotwitwa agye me nti no meda na mada hande boy ɛno nso ɛnɛ deɛ adai woba wa ni dia na agya kwa me wampa ɛne free na ɛkɔ menkɔfa de nyame lai bio o dia wo kan de nyame wɔ radio so menkɔfa de nyame bio ɛne deɛ mebusa obi bia wontumi ɛne deɛ agya kwa me disappoint me atiefo mesra momomo ame wɔ comment section hɔ wate deɛ medi nka to yei ɛne deɛ meka yei afi no akɔ aka fc na meda na mada ne ɛno nso okay yo enti wo dia woda na wada meboa die besi wakyire dia wo mfa ho wada wakoda wire mu ho asori ehu se wo woda wo hoda unhunu bi saada wakoda wire mu ho ama aboa bi akawa mo wabo pitira asori da baabi a ya wokoda no ɛhɔ ye afuo mu ekwan wa anase eye emfichifuo gadi mu na akoda ebe ifie okay na dia ina ye ma akoda wirem mawura ka kire me na mentie aho fe oba fefe ka kire me a me de hye I am 16 years I'm gonna be like this you if you touch Martino what is anyom ne da Hane boy unim the old boy
your friend Miss Bre on the boy. So what is our name? Udia dia Asada. Ah, Uveni Asada. I feel to my question. Dear na ye come out the Uremo. Ah, Meura. Dear na ye come. Ah, Abaya. Kasaona na ho. Dear na ye come out the Urem. Ah. Eura ya ukura man for them ko wiade ampa o papa e ka to so on kan to so utumi bu amanfo edan eni nyina ahade ye mu yetrinko ba bia ye tie die ye kasa unzo papa kram ka kire nso won kasa enti ya haidie se sofo busa na won ka me de ona na de ene men kasa wate unti na me brei wate unti na me wo ho no wate kasa na ho utumi bu amanfo pono ani nyina ko wuram Pache. wo de dia na ye ebuo wo de dia na ebuo mewura wo de dia na ye ebuo ka kire wo nana Unda uba. aboba ye credo ana ye de safo ni wuram ni bia credo enti wo de boba nko a na ebu ana wo de bibi ka ho Unda uba. boba nko a na ade na wo wura obi dem a wo ye de hu se skasha ha te sa ko adie ya ye so ode ahye kafokafu mu ya akoyiye wo ye de hu se skasha ha na okokoyi wo ye de hu mawura wo ye de na ehu bibi kirewo bibi kirewo ye bibi na kirewo ye ne sen kirem sen ye wo na menhwa de se bi a menfa ne se edan we mu na wo ba watumia ukura wakutrumens wafa wo bo wo di abebu ani ehu se sese watumia wuram a wo be da ehu se ebia onana medi misika akora akosha akunwa ase wo ye da na ehu Aya bibi na kamko. Aya bibi ye dey. E kamko. E kan ko ho. Enti se wo ko hye ho no mo a, saa de kode na e kasagu asuma ana e ma feeling no. De hen e kasagu asum. E ma feeling no. E ma feeli se skasha ha enti koyi. Saa na ye wo. Saa na ye wo. Uyiska na ya wo de ye dey menana. Okofa wo de ye dey. Mfanye bibia. Mfanye bibia. Enti memfa ne se wa fiska no. Ma waba wo na Krobea medem. Wa be hunu adekro na ma feeling no. Na wa be yi ebia wo nana. Ma me bottom ska ebia 5 million. Ofa ode ye dey. Mfanye bibia. Akwa ne de na akoyi free kafkafu dim no 8 million says can ode ye dey. Sano kranye yawo. Okofa obi sika bi. Almost be say 15 o se bibisa 1,500. Me na me ka kiro. Sika lo hia o se odama na damfo bi. Ni sku adamfo o so diska na ama no. Ye kona damfo oni me koy na damfo no ho. Na o ka che na damfo se o ko first camera na damfo se wan first ka bi ama no. Ya hu sika be sin na me ne wo ka sei. Wa na se woni ho se kodi na damfo no ho se kodi hi fon ya hu no. Abaya afi masaba subio. Se wo fa wo de kototo enuoma di ana. Wachira. Wo de kotonta de. Wo de koto aduane di. Na wo de ye dey. Maame, wo de ye dey. Mfanye bibia. Enti wo koto twene, wo fa no akoto atwene bola so. Ana akotutu form de kwahye ho. Enti skana wo fa no, me fa nse wa fa wo de ye dey. Owo mie. Wo de ye dey.
Omfaje bibia enti ofa awore o riska no onwe odi kogu jem hye no onya ne saa enti se yehu se ebi awo na obefa utumi kofeska ne ba me yedi kotua nipa ne ka na oba akoko utumi kofeska ne ba oba akoko plantain chips what is anyom ne nsoda what da omubo wo bones abaya omubo wo bones what da oba akoko plantain chips onte da eya omubo wo ho enti wo fa eya a wo de ye dey se bia ya chew utumi ko yiska ne ba me yedi tua o fa me 8 million na ye hunu onso se scan me mfa nye bibia enti ye basa utumi ko fa 8 million ni nyina ba wabra ye nte so e de ma o maame ana o papa e me ye de nipa na de ma na na utumi yesa onye sa untumi nyesa ho ade na awo ye no unim sunsun san so abaya unim de betumi de ato unim ho okay min chire obi min ka bi nchire okay eni etie ye betumi akum sa wate da se yese kronfo owu ne nsa no wate bi da ye betumi akum chire se ye pai wo awio kumase ha de ti se bi akajetia adum uko wiade na national anthem no awio no efawa wan hwe ye hwa mob attack ni e de akum eno ye baako mienu etumi de animguase ye brew saa de ye a wo ye esi eche wa ya wani nwu maame eya wani nwu wani wu na ene ye wani wu a de enti na no na oda so ye oba de enti na no na oda so ye opese ujai kasa hadi e kasa opese ujai na ada na wuntumi nyai eya ade ntia oba ade ntia menana sese ya wuti hwe so papa ewu a ebe ya ode kasa mbo tinko enya ode se wo maami ewu a ebe ya ode na de wo ye wonim se betumi nso aku wo mo wonim sa ebetumi aku wo mo ku ebetumi aku wo mo ne se wo kofa ni efre wo papa ana wohwim koda wiram ni epew ni enhu a adwendwene ye frɛ medical condition bi pressure bra high level ni moja bra high level ni betumi akosoro ebetumi atwa na hwe kuno wonim sa ade no ene ye de wo ye no me pese me ka kire wo se wa hwe ya wo beku papa ana wo maame unse ya wo se ya odwendwene ho pa unse ya wo se odwendwene ho eya na ne yam hyehye no se wo wei wo so unse papa no odwen wo ho na ada na papa ne dwen wo ho na wo de o mpese wo bedwen wo papa na je se wo pese wo kum wo papa wo meboa ana wo papa foforo wo baabi enti wo bejai psychological treatment ye frade bi emotional damage obi betumi abiti emotion saa de ne ma ne wo saa suni bi pa waya ade to de bi ade na waye no waye pa wache no na odi su wahunu o short fall na ne ho aye omobo ebi na mpesa akwada ehunu no wote ne ho ase adana na Krobea wo krokro no wosa 1 2 ade na wo ye no wonhye da ntumi nhunu baabi a wofri ena ne kasa no eho oden diffuse tension timeto to nyunya nya kantata na me yo no I'm trying to diffuse tension me pesa akwala ni feel free no free ni mu e kasa mete na sema ankasa enti atiefo mate na asem ni nyina nie de papa ne te ho no enie mo se ne sen Auntie Jennifer mahunu osana na ya Krobea Asante na wiya yanso ya wa ha
yetio ɛna yɛsan so ɛhwɛw ɛya kwa me deɛ na apɛsɛ obisa papa no bisa no mo akra ne ntena ha awode no man tena ha wate adeɛ no unya biem wate ka kyerɛ wo ho sɛ unya bio ka na mintie ka sɛ ka kyerɛ wo ho ka sɛ unya biem ka na mintie omoni din ka sɛ unya biem ka na mintie ɛdeɛ na apɛsɛ obisa papa yo adamensa o mama yɛsɛn me mama ne mienu na mama miensa akura yi na o pɛ baba bi na o ko pɛ sere obi o ba bi ana David. Nice question. Na obi aka kyerɛ sɛ wa na wayɛ o ma ba na yɛ saada. Me pacho David. Onye bi wi mo bi ka sɛ papa yi de ɔno na ama ne ba na yɛ saada. Me pacho David. O ju saada ni firi ne ba yɛ. Unsusuyem. Eja me susuyem de e fi sɛ me dwi ho a me menti asɛ sɛ meka se efiri ha ana se efiri ha eno de me susuyem de me nwi bibi sa Opanyi bi sa asɛm o se na o yiri emu ba money. pacho Na o fo ba na mu hu. Nti mo ba ni sika kese be mpa na o fire ma adwene ba so na afa. oh me fan sɛ sika of fire sa time na be 2 million if sa che Mo yɛ ne den. Muhu yɛ no. pacho say Muhu yɛ. Sɛ o na afa 2 million mo yɛ ndɛn. Sa oya bono okay. Kuromo mo hu sɛ o mpra o kuromo. me hui mom de na emre bi odwane ma me kɔkye no ewo school mu ti me kɔkye no ne misa ne sɛ ɔkɔ hefa na o se ɔtwen obi na me so obi bai na o se boy bi ye friend kakra na me se kakra ofri he na o se ɔwɔ asaman na wabɛtena ha nti ɔno na ɔsɔ ntwɛn no ha na me se saa na ɔsan na me so okay saa dia wo de yɛ nkofie ade akyi a ba bia kakra no na wo ne me kɔ hɔ na wakɔ kyerɛ me saa kakra no na ɔsiyo tade kyi ano pa no na me ka sɛ ɔma yɛn kɔ kakra ne hɔ na me kohu saa kakra no a ɔka no ti ɛkɔɛ no mo kyerɛ sɛ boy no fi asaman wabɛtena na damfo bi nkyɛn ɛwɔ bonsu hɔ ti ɛkɔɛ no mo sɛ ɔkɔ asaman nti me hu sɛ boy ni ana so no ni Okay. Sika kese pa wo ba ya fa pa o kuromo obusu wo no ɛsɛn. Ya ya che. Sika wa fa de ɛdɔso Da bi kese pa sɛ wodi kan fa 8. Kɛseɛ wom saa na ɔpɛsɛ wo. kɛseɛ wo kɛseɛ wo me fa sɛ that day no America say ɔde 1,500 bi ɔkɔfa 1,500 bi no Nti kɛseɛ wom yɛ 1,500. Saa sika no otumi de buy. Pamfa ma na nyɛ sɛ saa da no kora mpo na nyɛ no nko a o ɔsan kɔfa me nua makyiri ba mienu ɔno so sika 7 million Saa day na. Ti saa da no 1,500 plus 700. O kan bo mo ɛsɛ. Sɛ sika ne de Kan bo mu 1,200. ɔsɛ ɔkyekyere wɔ politics ɛma ɛsɛ yɛ bia yɛ hu ba bia sika no kɔtɔe ɔno fa to atale we hu sɛ ɔde to bibi me hu sɛ wa ɔno akasa de sika to atale mpo da. Okay. Oba de acha me. Yɛhwɛ de opese obisa mensa na yɛnkɔ yanim. Obai wɔyɛ namfosɛm afukubɔ. Agya me bai de ɔkɔ school na afosɛm de ɔyɛ bi pa. Wɔyɛ afukubɔ. Efi sɛ obi kyerɛ mba bi na sɛ mede ne kɔmpai bɔ a yɛkɔ na ɔmo ka sɛ ɔtwe ne ho fi na afosɛm ho a ɔbɛyɛ yi. Mempɛ de obi bɛka no. Meka de wo ahu no. De obi de obi si de oba no ɔpɛ namfosɛm afukubɔ. Epa chwa ne ɔpɛ namfosɛm. Ɔmo nam no ɔmo te sɛ. Show me your friend, make I show you character. Ne ti sɛ saa nkwala na ɔno nam no school mu no na me hu. So ɔmo yɛ mɛma asɛm. Ɔmo nam kwala mienu sɛ miɛnsa. Ɛna me ba no so ofi school ba ompie. Ti sɛ ɔkɔ school ansa ɔno ɔmo nante.
say after school be fie there onya adamfo bia so onya ba fie a oni ba bia akọ tisa de achi na okọ school when you fika kra wo mabusua mu ana wo yire busua mu no watete say na BBC ewo mu da bia nipa bi wo abusua no mu a na suban bi say ewo no mu kaka wani na ye wati bibisa na yeah beto ga eye public ya wo bia ni mu say nipa bi wo ha ma chiriba mienu ono no Oyebedu me mama o 11 di bedu no aha ono no satam na yewe kura hon usa kakra no na ne saha no nteno na menana ne yere waka se sa nyoma na menua no oye no bedu no oye no se me mama bedudwan ontwa ma no nti na makwala no oye sade no di se me mama tumi twa sa bedudwan no ma me papa sade na akwala ye no obejai ntenu na ekoso a na mama se dabi sade a obetwa no bedudwan na de ama no no kotogwan no mo ye ho no ma na otwa ma no ba we nso de onye bedu omoye sade ni wie a besinne saa wo nana no ote ase o afrim o ma meti ase me ma meti ase papa ti ase o ye okay ana akraye okay me da si bro dinyo aja ka me yara mama usimenum fa na me da se ma yan che atiefo nyina mo bibie mu a mo ti nyina titru fitafo mo ya kira nyina yan che o mo na hwe awo hu ni papa ko pe na e wan ka be ka se papa idie ana maami idie o kire no ho pa o awo ba ko pa ko wo ye hwe dia ko fa ba na so nya de wiase nya ne o pe na obenya na hwe akola yi wo ye o se me hu ni se ofera de pa o se de mi si hu no ofera de pa o bi se no ko sempo a kwan fa so obeyi ano no edi nso kramo da kra wo se abasa hwe papa yi ubenya obi so obegina ba bia ka se papa we na onye na ama ne ba na yesa o ne boni bi okoye na ama ne ba yesa na so ebia na efidi nanye mfom so shebi se vin previous se wo bapa wo se o media minimba titi o da bia ya me ka me se wo ko ba bi na se obe ya de pa wo wache o mo wo nyina o wo wache ni pa na mo twa akora wo hie ni nyina na so wo tentene mo bia hu se ya oba no no na so o ya de boni a wo wache o mo wo nyina u gina wo ba no na so na wo kotokoto o mpese mbe hu se ya oba yeah because o ko kan be kan hwe de akora keto afi na wo sisi mfie du si akoda ena me de ko sika no bisa se de ofa wo de ko he den ya wo nima de kodie potin a wo de ko akoye den na wo de fasika na wo de ko ye se wo de ko to bibi onim ni wo de ko ye on ti fasika na de ye den oba no wadi panyi bi atema ma na be ka kire oda pa choda be mi go be ma dwene ho a mentiase se akora kama se den pa ne besi se oba wo nye be mampo na sabi krono na odi asi na ni so na awofo yesu na du bi a me bo mo sogo kakra o nyini no o hyase no o ma ni anko akora no se ma mi o se papa no mi enu nyina o ma ni anko mba no dientia ne se wo se na me yiri ye mobile money na wo ahyase na wo se wiewia no mu hu nti ohu ni first time na ohu ye no o ye den obo no bon solve problem na nko onye den na we o se na o se na o wie o nti ohu 2 million no e o se ko pe obi ma cancel papa mi no cancel no e bo no o ba bo na afi na wa ti mi papa ye me ye den kwan papa be bo me ni wuro mu na oda nti akole ko da wuro mu na se wo mi ko ka na abo tia mi ko ka na wa hu dia akosi obebu menti medwane wa hu meda wirem e ho de wo nhume sa nti medwane sa na so ga hyese no nanka afutuo bi ko so a didi ye se bi anka nyese nanka ebeduru hwe wo de bode na e katabra ko papa wo fie e dan wo ho a se nkwa wo didi ba ko nkwa wo didi ba ko se ye ne se pusani ne papa ye ne se pusani o wo kwa na watu ni dem na okọ na me to osisi antu dem na se ebia jakora koto wa wede wanya ne sa nso a wo kokọ wani wo hunu eni na se no se wanya ne sa nso a wo kokọ fo obi ade
but the musa ye ho so say for how long and obetumi allock akwada we for them enu ntini na ni break wo enti say papa nya ne pe say ko besoa ne ba de na ba beduru ha wo obesoa na de na ba beduru ha nanso abasa nti na office ka papa ani je bisa ko be say me de me be ba ha nya ne sa ho nanso a wo boni ntia nya wenu me hu say nya kwawo bibi techiri hu say bibi wo yes bibi wo mpa hwa akola no wo bisa na sema on pesa wo be hwe wanim fede wo ni mu nti obi o fede de say pa no ade ntotumfo obi ade die ne kano wo bisa na sema odi ne nimu siesie won pesa woni na woni be hia say kra obi o farefo say e ba nse na bibi won say wo say so owurawu dan mu a wo wura ho na de da punya say ehya na nkanye nyenwa say obi de sika hye kafu mu o na bonti o wo bie so na wodi sika na sem na wo lock no e ba nse na kra hu sika hye sika so wo sem da mu obi hwe okoka be ka obi sai sika na wo say odi ma na dan fo fa ma no wan fa ma no da na so pressure na banti ma mi mu obi di bisa papa isa mu lidi ni ko ho no sika na mu nya wan sidi kura o so wan fa ma no sika no kita na wo hu ni odi yo se de o se okowura mu okohu se drinks ni nyoma na odi ton eno an odi ton enti so odi sia no oyi ne nkakra de for drinks that's a boy be ko wura mu they say wo ni to why bomofo won enti na eto da bi say mam nyunu papa yi ma ye nyunu one ne yire nyamo na omo pese ya omba ba ye shawo enti ka kwai ka ye bona ba so radio so an komo pe na so efuodi efire okay ewodi efire enti ye be sere ye mpai bo bi em na me bi se papa na se ma mi bi no ka se obi pese o ma ne biribi ma no bo mpai ma no wan hu se ebe no betuma sia no kwan na no nya soft mami o oya soft mami oya mami a wote mami penny aha ye ne na kwa sorry ene o ka kire mo se obi ne pese o ma akwada ne bayi ti muntu ho anamon ono ane mama kwankire ne to aso me pa chwa se mo mpa ya anadwo no na sisi no ankasa cracker ho sa time no e bom pa ye ni bi na sisi ye die akwada ina mu sisi ya no wate pa choni na ndie won kan ho bibia amfa nkire mo sisi ade mame na say waye panima wakadam okay na nti ye besere ye mfa pa ibon tati ni se nyamiti ne ho beto no me da se obi chao se japade no ho na se oho ye den se ompesa de na o ma ho da ho a ye de foforo ne ba be hyem de ma wo inti twere ne kan wo ho baabi ene habakuku ada nya sa anka mebusa no o kan wo ho baabi se wo ba na eye honhomone na utumi pam no ma ne kwa se wo ma wo ho da ho a oba enye ono nko na baba bio okofre ne papa ne maame ne nuanom ne sewanom ne wofanom nyina de babi enti se maame panyini bi ka kire mo se de mo be yade a wo yade akwadai se ne wafon ne de wa yei eyobi na pese manani bone o mane be ya akyede e na akwada ne honye e na o kire se ye mo mpaye ono aka ho bi me bo mpaye na saa de na ntumi ama no owie ye no de na mo ye fa ho enti se mo ho beda ho a ani na ba akwada ne ho awie ye be kwa akofa foforo ne ye de aba. Wow, ebusia asemwe are very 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 serious. Wo sha ba ya kama osiefi die so a tese onam ho mpa wo mfasade nimpo ensusu no na ba ya kama oba besia utumi budan ani ekokofo bisika na ne ya kra ne se okofa se sika ne wie na wo koka ho asema wo bisa na anasa woye wadwen se wo tenetene na ne buafunu akakoda nwram abusuanti mugiri se sade we ye kwa mugiri se ye kwa na uti papa nanum asema bere misusu se ya mpase sa asasem na nipa ne kan edamu pefedia
eni me suspect say saa de na nipa no anko pese ode ma no eno ena nipa na gina so e di saa de we a e de aso abofra ne so se opese onche wade na wompe ohu ana ne ho ye ne hi nti na ekwan obefa so bia ode besew no obefa so de asew nti me sure se ye saa pepepe de a ene e na me saa de ne so nti na abofra saa de we aba beto ne so a wo bo abrabobɔ ne o bo na abrabɔ saa na nka se ne a otumi ka se oru bi dem a ade no ena pushi no onum se sika na okwakofa sika na ha na hye se phone okwafa phone aha na hye nti da mi se eye hunhun bibi ena epushi abofra no bibi na eye abofra no nipa na nkoma ne beyen se ya mpasa ade a ena sa nipa no nimhu bi na wei awofo ye fa wei sade wei anya futuo mfantu ye ho fo pa ye hye ye ma no omadidie mu yie omo eto nsa ede edidi ne nanfofo mum ye hye yie ewo mo pa ye careful ewo mo enye obia ne ne to nsa didi ena enye obia so ne fa nyonko ena anadwo pie ni nyina aka ho se na oba akwakoje obia de adechi akwakofo obia de wakoyese wakoje obia tare ahye osena danfo wakoje ne mpabo ahye ni nyina so obi pese wonye wa obi pe wo bone a obetumi agina sade ne so ena se wo akwaje na ade kora na oba wo nchen se onfa watare mfa nko program bia na se mfa nko ha emfa ma abusua sa ne ma nyina obetumi agina so ade aye obibi awofo this is the time I was say ye ma ye ni kwa ye ma no ho na ye hwo mu yi na se okọ na okọ fa sa problem yi e de beto so a wo na wo bebre wa te tension bi e be fa wo ne stress bi a wo be fam no wow be wo say yes bibia fa woni so asana e be firi abofra ne so akoma wo so wonya wasomdwe na ne wa fam ha nanka wo de wi kran kan fa so wo so sheba pay shene situation ode to utumu se atem no tese amene no tese wo hu ne onye ne ho wa bre enso o be den wo oni hweye e so okoso ano eden okon se ne be ya ne ban benya na ahoto akro a wotimu kra no se o twema na yesere no obia sole ano ne sa cheche ne so enso anya se obia ni ha wo obia wo ne nso e wo ne ho yentu ye ma ne nso fo sukuu mu tese wo sukuu mu a wo niama ekoso nnuane amofra no edi wo sukuu mu ho no enya asem ketewa na imom ye mfa mpaibo enta wo machi obetumi asize ne se amane nje obi ade nanso eye den ya obi pe obone e kwa obefa so bia so obeye obone no obeye obesum na fidi ama obenya no ntimi ye mfa mpaibo nso ede enta amofra na chi ewo sukuu mu bebi ombeko bia no ye mfa mpaibo enta wo machi ye pene ne yie mu krampo anko mu fifia ye mfa omo nhye obo ade ne nsa ye mo mpaye efa busuamu no nyina nhye obo ade nsa se ne beya omo kwa bontia osefo eni ntumi mom na ka abofra de nka den na wunim ya ka wa asema den na wunim se wo kwakoda nwuram na nwuram ho na wo kwakoda no se bibi kokoto bibi kokoye wa den na nka obeka o sorry na abo bi aka wa nka obe den ana se saka wa foi ya no foi a me de wo kwajiska me de wo kwajisika obi a ba chi sisi a de wo kwajiska nka akwa wa asemse sade ne behye ni mu a ade di suro pa de onsuro de chese wo ye hwan e serious pa na na mafo aba ye de enye hwe ye be ye de saa asem no behye etirim ama ne ma agensem ye mo aye ma no mo dachi ensi abusua ha na mde wosi aha aye emergency Ghana TV like video na share na fe nso subscribe for ma wonua no nso afutu semi a wanyei ono nso enya ne chefa emfemfiri mu medin no aye na akosua de padase na emesa nso ene wo ede ahyemu ebiem samantime gebe ma na chese makram